Abusuafoɔ, da biara da metena ase a, ɛyɛ a na meka no sɛ, sɛ adeɛ kye na sɛ yɛntee biribi a, yɛkyiri. Sɛ adeɛ kye nso na sɛ wobɔ obi din na sɛ woante ne nka a, na ɛyɛ adeɛ a na ɛyɛ nneɛma bebree na ɛwɔ mu. Ɛne sɛn? Ha ɛyɛ Attention TV. Mepaakyɛw like na fa wo comment bra na pia share na ma afoforɔ nso nhu nea ɛkɔ. Na obi bɛbisa sɛ ɛnnɛ amansan kyea me deɛn na mede nam? Na ɛnnɛ deɛ mede nam nyinaa ne sɛ, ɛnnɛ a wobɛte yɛse wei akum wei, ɛnnɛ a wobɛte yɛse asemesi ayɛ sei, ɛnnɛ a wobɛte yɛse wei ayɛ sei. Na ɛnnɛ foforɔ koraa bɛtɔ mu a kyerɛ sɛ ɛnka nsuo koraa ɛne sɛ, Ɛda no a, deɛ atiefoɔ bɛkae a, anaasɛ ahwɛfoɔ bɛkae a, ɛnkyɛeɛ koraa na kyerɛ sɛ polisini bi kum abaayewa bi wɔ Asante mantam a ɛno nso bɛyɛɛ ho nsɛm dagyaa. Na ɛnnɛ foforɔ a asan bɛtɔ dwa no, ɛno nso yɛ adeɛ a kyerɛ sɛ ɛyɛ awerɛhosɛm yie pa ara. Ɛno nso polisini bi a kyerɛ sɛ wakum abaayewa bi a kyerɛ sɛ ɛno nso ayɛ awerɛhosɛm yie pa ara de ama amanfoɔ na afei abaayewa no ne n'abusua. Mepakyɛw yɛnkɔ ɛ na yɛnkɔtie nsɛm no sɛdeɛ ɛteɛ. Me nua, ma memma wɔakye wo ne w'atiefoɔ nyinaa, na wei no yɛsusu sɛ ɛyɛ oposini no nya mmɛtɔɔ badwa kyerɛ ne saa. Na deɛ ɛkɔbaeɛ ne sɛ wei no ɛwɔ ɛyɛ atɔeɛ atifi do mantam mu, mekyerɛ Western North Region. Wɔn kuropɔn no yɛ Sɛhyi so, na mmom awerɛhosɛm yi sii Sɛhyi Adwene ase. Ne nyinaa ne sɛ aketesia a wanya mfinhyia bɛyɛ 24 kɔpem bɛyɛ 28. Edin a n'awofoɔ de maa no yɛ Josephine Mensah. Na dodoɔ no ara frɛ no Naamra. Naamra a ɛna obiara de frɛ no. Wɔne oposini a biribi nti yɛntumi mfa ne din nto dwa seesei na ɛhyehyɛ hɔ retwe mpena a ɛneɛ ne lɔve lɔve ɛno no. Na n'asɛm mu hɔ no, mente me ho ase bi si wɔn ntam nti no, na wɔn nkasa. Ɛna no fiada ɛna oposini kɔɔ Naamra nkyɛn sɛ wɔsrɛ no ada mfomsoɔ bi a wɔayɛ no biara wɔmfa nkyɛ no na wɔn deɛ wɔn ntoa wɔn mprantweɛ akɔntuo so ɛsiane sɛ wɔno no wɔakyini Ghana nyinaa ɔbaa ne ho ɔfɛ sɛ Naamra deɛ wɔn ho bi a sɛdeɛ wɔhyɛ aketeesia ne hipse na Ewiase ehu. mu gyere yi na wɔhyɛ ne colour yi ekita ne yi a ne adeɛ yi nso sɛbi adeɛ no yɛ dɔkɔdɔkɔ Kai saa kai na kai kai kai. baabi a wɔkɔɔyɛ no ɛnte saa. Nti no ɔmfa mfomsoɔ no nkyɛ no sɛdeɛ mpanin sɛ ɔba dwo nso anaasɛ ɛpepa nso yɛntwa no. Naamra nso dɛ oposini nti ɔde ne mfomsoɔ nyinaa kyerɛ n'abusua ɛma wɔne ne pie ɛna no fiada anadwo. Na abusua no kyerɛ mu a anadwo no a oposini no ne wɔn de hyia no pieeɛ no, wansan amma fie bio. Ai! Ɛhɔ ɛna wɔn kɔhu sɛ ɛyɛ Naamra yi a seesei wɔnka ateasefoɔ bio yi ɛda mpɔtam baabi a ɛyɛ kaa kwan nkyɛn pɛɛ. Na the situation anaasɛ wɔn kɔhu no saa bere no na nsono abusua fɛsɛ mi anɔpɛ yi paa ɛsiane sɛ asɛm no ani nyan nsono nyinaa atu agu soro Kai! sɛ ɛyɛ tuo Ewiase ɛna ehu. yɛde wɔɔ no, sɛ ɛyɛ sekan ɛna yɛde wɔɔ no, sɛ edua a yɛasensene ano fiafa ɛna yɛde wɔɔ no, ɛna ɛkyerɛ adɔkotafoɔ a wɔn yɛ ne ho adwuma ɛna ɛbɛgu. Na abusua no sɛ bere a wɔn kɔtoo wɔn de no so saa no na nkwa kakra wɔ mu sɛ sɛ no n'ahome no ɛnsee saa. Nti na wɔn sɛ bere yi ɛkɔpie mu nsɛsiri adwena sɛ ɛyɛ ayaresabea sɛ nkagya ebi a akyire bi ampa wɔbɛtumi afa ɛyɛ Ewiase ehu. Na nka wɔn mo agye nkwa de ama wɔn mo sɛdeɛ owuo furade a nkwa ntumi ngye ne nti no ɔbaa ma owuo de ne nsa nunu to n'amoa so a saa berɛ no kasa yi wɔato anananom wɔn nseɛ do. Na abusua no kyerɛ mu a wɔn evidence biara deɛ wɔn nim nso oposini no ɛbɛfa ne pie, nanso wɔn ntumi yi case so sɛ wɔn no ɛna adi abusua yaw saa. Nti wɔn deɛ wɔn nim ne nananom. Nti wɔn kɔfa asenapo ɛna wɔn fa akadeɛ kaa ho ɛna wɔn kɔ gyina abea a wɔn kɔfa wɔn de hyɛ no ɛdeɛ wɔn kankyi bi ɛbɔ mpaeɛ bi ɛsɛ wɔn deɛ wɔn nim ara ne sɛ nananom abosomfoɔ bɛtumi ayi nipa koro a sɛbi wɔdi abɔnefosɛm saa no ama wɔn no. Ɛna no dwa de abusua wɔ hɔ awerɛho mu a ɛna aberanteɛ bi anim nie n'ani ho hantwo wɔbaeɛ a asɛm a aberanteɛ no ka nyinaa ne sɛ Naamra ewuo no wɔnim ho bi. Hey! Ewiase ehu. Wonim ho bi ɛsɛ ɛyɛ wo ɛna wokum no? Wɔsi dabi, ɛnyɛ me na mekum no, na mmom mmerɛ adwuma a meyɛ no sɛ metwi pragea na nnipa a wɔtɔɔ pragea no maa me yɛ opositi. Ɛna no fiada anadwo mewɔ hɔ ɛna wɔfrɛ me sɛ memmɛfa ne nkɔ baabi ɔmo aso asoma wɔn wobɛsi dɛ akasa wo nkɔ. Nti wɔne fie biara nti otu pragea no anadwo dasuo mu fiada no ɔkɔɔe. Na ɔso wɔkɔɔyɛ no na ɛyɛ Naammerɛ yi a seesei no wɔtoa nananom wɔ nseɛ bi ɛna ɔka oposini ho a Wɔreyɛ atɔ baha. Enti no oposini no de no tenaa ɛyɛ pradeɛ no mu sɛ ɛyɛ ɔno pradeɛni no nkɔyi no to kwan no ho. Sɛdeɛ n'ahome Ewiase ehu. no deɛ bi a na wɔbi atumi abɛsɛn mu gyina kwaeɛ na anka nkwa asa aba nkwa mu deɛ a yɛntumi nkyerɛ. Na aberanteɛ no nso yɛɛ no saa pɛpɛɛpɛ na ɔse fiti saa efiada no wɔtena ntena Ne tiri mu hyehye no, ne ho yɛ no basabasa, enti ontumi mfa nhyɛ ne ho. Ɛwɔ sɛ ɔbɛbɔ abusua amanneɛ. Ɛhɔ na abusua sɔɔ ne pɛ akyi de no kɔpue wɔ nsasudwene ase, ɛyɛ polisi atenaeɛ a ɛwɔ sɛ agya anya ba no saa deɛ opolisini a aberanteɛ yi ɛyɛ Pragya Rider yi abɔ ne din no, apolisifoɔ boɔ sane sɛ ɛyɛ wɔn nua na yɛhwehwɛ Ewiase no. ehu. Aduada wɔn a wɔhuu polisini no, Ɛbenada Ɛnna apolisifoɔ yi baa abusua no hɔ bɛka kyerɛɛ wɔnom sɛ wɔn nsa ka wɔn nua polisini no, na mmom wɔn de no akɔ akɔpue mu wɔ nsɛso baabi adi ɛyɛ polisi atenaeɛ. Ɛnna abusua no bisa polisifoɔ no sɛ, Edin, polisini no din, wɔmfa ma wɔn no, na wɔpɛ wɔbɛnya mfonini a? Apolisifoɔ no sɛ, Dabi, wɔnom ntumi mfa din no mma abusua no seesei, ɛsiane sɛ Wɔn ankasa pɛ sɛ wɔyɛ nhwehwɛmu kɔsi aseɛ hunu sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ wɔn mpo nua polisini no na ɛde abɔnefosɛm no a, ansa na deɛ wɔde bɛba mmɔnten no, abusua ne nsɛmtwerɛfoɔ nni nkɔmmɔ. Nti wɔsrɛ abusua no ada sɛ mma abusua no ne nsɛmtwerɛfoɔ nni nkɔmmɔ seesei. Nti no wɔkyekyere wɔn nsa gu wɔn akyi, wɔmfa nsuo ngu wɔn afono, wɔbɛbisa wɔn asɛm a, ɔno nso wɔbu wɔn tiri nkɔsi nkɔdi. Na sɛ Ewiase ehu. Ɛyɛ a, wogyina akyiri a wohu no kutuu. Na mmom wowura mu a, wohu sɛ dua biara wɔ ne siberɛ no. Abusua no bi bo nnye so. Enti na nea wɔsɔ wɔn nso fa ba no na wɔma nsɛmtwerɛfoɔ yɛn ankasa nsɛm yi. Agya yɛn nso yɛde to twa badwa serɛ dɛ ɛma mpanimfoɔ te. Enti seesei a me nua sɛ wofrɛ me a, asɛm a asi wɔ Asɔeɛ Atifi do Mantam mu kuropɔn ɛyɛ Nhwehwɛ so. Sɛ hwehwɛ ase ɛna egyina yi a, ɛyɛ n'amra seesei ɔkɛtɛsia kama fan sɛ ɛtoɛtoa hips a hips so kala kala ɛti mu dire wɔde bi bae fan. Saa berɛ yi oposini ɛna abusua no esusu sɛ wɔno ɛna wate ɛwɔ wɔn dehyeɛ yi. Hwɛ, w'ankasa woatie nsɛm no, woahu deɛ ɛkɔ. Na wei, w'ankasa wotie asɛm no mu wie a, mepaakyɛw w'ankasa tu wo ho fo. Yɛ very very careful Relationship a wowɔ mu, adeɛ biara a woyɛ no, ka hunu sɛ wobɛyɛ na woayɛ no yie na woayɛ very careful ama sɛbi, da biara da metena ase a meka no sɛ, sɛ Onyankopɔn ama wo 80 years a, 80 years no ɔde ama wo na mbom hwɛ na wamma wo ho kwan na sɛbi sɛbi mprɛ aduasa ɔkwasea bi nku wo anto antwene na sɛdeɛ ɛbɛyɛ a w'abrabɔ obi angye wo eh w'anionyam anaasɛ w'abrabɔ amfi wo nsam. Ɛha yɛ Attention TV, mepakyɛw like na fa wo comment bra na pia share na fa ma afoforɔ so nhu neɛ ɛkɔ. Me din de Amansan Kyeame Akwasi Mensah.